Emma Bafour Amankwaatia, Emra Ntrema Enstool TV so. Enche me the story be free. Essipong Ebreo fa Essipong abakwasem mo akonko aso mo ache na fe mo hu wo nchi no ma dan wo ho aba Essumegya Ntrema so na Odeneho nso de osia ye oyo na waje wa wan watu ena Essipong nananu ba bi swai ache Odeneho Okyere Kusi Ntrema Ntrema bunkum Diana PSC bi swa kire no na sese Ntrema Enstool TV ye befa e de bre yahwefo a ohwe de bia no eti ye wa ha na ye bawura ahimfie na fe de yekoso no ya ma yahwefo adofo ohwe na omohu ne yekoso de ni nyina ne se subscribe channel no na ye no hwimum ifi se empani sese oni wa ba onwunkuru mu a odini mpam ene yete abete ekọ no na ne chan no fa ho bedom Ntrema ekuo no Ntrema Enstool TV na yemfa asanteman de ekoso emrew na hunu de ekoso Ntrema mu Ghana ene wiase nyina enya hanko ne yo baabi ayekọ se wo baabi kuro bi so ote baabi atenkoyi unim amamre opese otu anamon ni nyina no Ntrema Enstool TV numbers na eguase en fa frɛ ye ba onche wo ba kwasem bi adoma nkoma sem panin sem bi ho a frɛ ye ba enu nyina beche ye ba se be som ye man sompa subscribe channel no na share yo YouTube, Facebook, Twitter, Instagram ni ba bia no eje ntena ha Ntrema Enstool TV ni oboba sempremu ni ye wura himfie na yafade akanya de abeka mo ho Ntrema Enstool TV yes somo sompa Sunday de Odeneho Okyere Kusi Ntrema Diana PSC Ntrema bunkum na ko pese kire aponkyere o mensuo na sabe o Manhene eba betrase nanom atwa ne ho ahia ne ahenkwafo so sabe de tie menta edibi ekwema ma ohene aba betrase o Manhene na eba no Essumegya Manhene Diana PSC na eba no Ntrema bunkum hene na eba no nitini Odeneho ono di Odeneho Okyere Kusi Ntrema
Odeneho Okyere Asibibi Akyere Odeneho Sene Jami Beni Ekaye Odeneho Okyere Kusi Sabria Beda Batel That's the blue. Nana Madaruma Asana Odeneho Bema Kwanu Asibibi Akyere no Nana Madaruma be here for you body ama na na ya obe Odeneho Okyere be chairman to Odeneho the people say Asante Yamamre FM Yahini FM EBF na say ahini betimi aye komprom aye fe aye hama na aye doma idi na nechi Essipong da umusi adefi ha behwe wo ho keka behwe se ne emrante maba ekwanti so a meka bitu se emrante wo mu ni apre na mo peso ba so esu na mayampa anopai Africa musi ya na musi edom bebree tibi sanse na edom no efiri musi Essipong miriji kai iti ne meka nyina ne se Odeneho ema Essipong foi Amankwaatia unsai eche Odeneho na onga sunamai na sunamai ene koso Amankwaatia de meka bi otine se ba o ba tuma na no ebi wa ese kudi ibu amobase ese be se peja obeti ese we sonfuka ese de yimezi e kan amawo enye dwatetoa ehia abrase pa na obeti bi aye twa se ne fata enti ne meka bi o se akoda o penno enye okro me fa ne se ya wa asopa eniti afi na una akoda o no penno se bushia pani bushia akoda fa diploma mpani fo di o chi kanka wa hin kwafo ene wo mpani fo na bushia pani Unia eso di buo na bibia e kon kan kama na mo mu dina tinu so ye be ka chama se mo fa o se ye oyo yo bese mo yo na ni ne ke choto ne se ena me na hunti eni hwema ya ye nti Odeneho eno kan ema Amankwaatia on se na ye me to e no ana so na kan mo ne bibia so ene kama no aga ma se yo ya mi ko ka se Essumegya abapasan kire yense wade hie ne wo doma e wade ja ye kan de ja domna se agemasu chiransa sehwi ene nguro ekeka ho ebra 1874 oguruni se gan wosi wone ne dom beto hye ye nso wo da ho wo mu ani ehwamo wo mu konkodi di wanim no wachi e ma ni buruni preso a ma wono a na mon bi a otu ye bi a otia modjam ne ko ayi so wa ahimfie timune na nanu efre adagya etwa oda enam wurankwai e ba bebo nto ani disi to ade hie wadagya de wo mu kase e besoma ne ye so saa dansie nku anti de nananu ba kan ye wo chi ame so sense saa so mpa no ani edidi se wo beto aso ti man kwai won si bi chiro won ne lo ya mesu chame zio sa amamre ni amane wo onyina wayi ni nyina ada wo me bu a chame sa na mi gusu kase Essipong zio sa se wo ho zio mu ni pe wo nyina zio e mi amedia zio na na bi de adabu paaye Zio. wa mu tibitu mo ntu Zio. se Essumegya ena mu free no Zio. na enya de a me kura me ka se mu san kura zio tira mi jimu tu mo ba zio mi jimu tu mu so a eso hene a o ho dikro zio onye dikro do wa di
ma peja kunyano e de me konya sem ne e hu sisi ni na te no peja kai sa Essumegya Manhene asokwa ya metie empanyfo nyina kai am gidi ti say do mu yem e na no kre e no mu kafa obey Brasil na Brasil diso ani mpanyfo nyina kabo ye dia dream pa ya dream ba ko e so bi gidi se Essumegya ye kwa santima na be bia be ko bia ye beti se Essumegya kiti na Essumegya fonton from Essumegya so kwanye etumi ya ye bibia eni hoda asamba bi so why amamre ni amani nyina bia ye trust man kwai no ramiso this year I obey. So I didn't want you to do one. So I didn't want you to do one. I bring you now. I bring them. Bedi na chi. About the song. Sajame reverence in one. Sajame reverence in one. Mia bushapani. Ajame busame. Ajame busame. Baby obiano. Bedi I bring you now. The man at the church, also that was someone else. Also, someone else. But Tiana, Ntrema Enstool Nana Odeneho Okyere Kusi Ntrema Isra ene Okyere ene Okyere se enmunyam pesia odi ahye Essipong man Rima enmugase bi entoda ofreba no pa ewiamo de suomo isra ya